Aqua, the Chief of Defense Staff, the Emir of Kanu, former President of the Republic, John Dramani Mahama, the Vice President of Suriname, the National Chairman of the New Patriotic Party, Honorable Freddie Blay, Speaker of Parliament of the Republic, and the First Deputy Speaker of Parliament, Honorable MP for Bekwai Constituency, also here with us. The Chief Executive Officer of Konfanochi Teaching Hospital, Oheneba Danso. MPP National Organizer, Orua Sami Ewuku, National Youth Organizer, Nanabi, Professor Kwabra from Boate, Honorable Andre Ajuma Wabeja MP, Dr. Kwame Addo, former Defense Minister, the Vice President, our Senate, Vice President, Board Chairman, Dr. Bawumia, no, Bracha Bejani, to Outmfuo the second. Honorable Basua, witnessing Philip Basua, Afe Works and Housing Minister, Honorable Atachia, South, coming to you Member live of Parliament, Ghana Television, and Honorable Joe Gatti, live your religion and cultural channel. Rich cultural heritage of decades, the showcase and outdoors. Members of the diplomatic corps have come to greet the Asantehene. Chief of Staff. We have seen the senior minister, Chief Justice, also going to offer his congratulatory message to the second. All this taking place here at Jabrim Manhyia in Kumasi, the capital city. Omampeni Dada JJ Rollins Neba as I say wo ye mrashebedwani Zanato odonso eka ho mpanimfo a kwachia ne bi oka ho bi Ghana Health Service penny oti akonwa so sesei Dr. Anthony Nsiasare okaya ebre bi na ono na oye penny a wada kolebua yare sabia na no ono nso eka edrom ho a wo mo kwachia Osantehene afei owura kwadwom ani kane NPP aban abremu na wodi akote owura kwadwom piani so eka ho Asante mantem soafo eka ho NPP amanyokuo dwemtenani ene NDC amanyokuo dwemtenani won nyina eka ho bia odi santene so fefefe won nyina ekwa akwachia krobia santi kotokohene Outmfuo osei tutu na nika sam ne se wei eye manhyia na wei eye ade kese enti ebeye den no obi ba onfra kente
Empenifo ba ye nyina sabi oson sabi anya adome nyetwe nya doa obia tutuli kente fefefe sabre de o mampani ene ne mpanifo ka no wa chia wi a bambofo di na chi yu ene asante mantemu soafo nom omo eka wo ho a wo kwa akotena se sabre busuafo ya da so a wodwabre mu e wo Kumase Manhyia ahemfie ya wo bodwa kese na eye adai kese na wode kai emfrinhyia aduonu 20 years ya Outmfuo etena akonwa so etitru bebre na aba Manhyia ha aban mu mpanimfo ne nnwuma na anofo mpanimfo bebre na waba ha wonyina ekwa akochia Osantehene na hunu se aye enikasem nko a sene akamfo amamretie no se ye bodwa bi a pani a wote dwom no onu ba no be fa dwom chia wotena se a won oto nsa frɛ won no nso akoma no akwaba enti sabre de yakwaba ene etiri nkwama ena ekoso sabre ye hunu se kumawu na atwenebo akodua ono nso ne mpanimfo ne hemfo wo mo abedu dwumadie yi ase ene de se wo se wo pe asante amane ene asante ahofade ene se wo se wo pe nkenti ahodo nwentoma ahodo nsadua so ahodo ahwede a ene na pade behwe e wo Manhyia ahemfie enti amaha sei ayeshire fefefe na kai hunu se kente a mpanimfo ya frefra na hemfono na nso frefra no kente no dodo no a wodin na ebi nso ya tetetete ho entuma anasa tete wo kente design a nei ya san ayeye kente ni bidin eyete oba bi fahia kwotwere ageman adwini si dwini so fatia fatankroma memfem pade sika futuro kasi ebo nkente din dia ene ahodo bebre bi na sa edin a mebubo yin so dodo no a abepie mu ewo Manhyia ahemfie ha na sabre die ensentwerofo nso twa ho se ya frefrefrefrefrefre obia ni adaje kokuma se ha sei enfifi hampo abomma titru ni mpanifo bebre na eko eba koye semi ko bi na manka bi ene ankasan enti opani bi a waheda to nsa frɛ no etitiri aba nyina epemu kwan akochia Osantehene ane eni nti hunu santini a ato kochia Outmfuo no eware na nya ade nso a eto etwa na eni kasam ne se Abrahimfo no nyina frefra kente fefefe no afuni bi wo ho a enam akonwa ne won dibrenti agye so fra ntoma tuntum
ade so fra kuntunkuni enti no wo hu se ahemfo ba mi enu bi ana ne ete saa efra ntoma tuntum a na ejina won dibra a wokita no so ana wakonwa a wodi so no ntia te se nana bantimanom ya woda kontire te se nsumankwa ahene ya wohwe sunsum niema so ema osante hene safo yi eba obi efra kente colors a efede nanso on de mpempi no ohunu se dwabo bi se yikoso a na wofra kuntunkuni ana entomatuntum eti sabre na ye bisa se edi enti enna ehemfo ni bi ba obi afra entuma kala fefefe na ebi fra entuma tuntum na mekira mo se ejani dibre ne akwanyu a wodie no so ne na adwuma a wodie e wa asanteman mu nti ti medical bobi ete se kuja wosu eye otumfo nsumankwa ahene afa bi ti se na bantima nom teacher osebo nso adaro mo bekan hu de yensan ni nkomo kakra eye di entia yo ayemfo no bi ho a omo dibre nti ene nsem bi a asisi penti tuntum kwa na ese omo fra se eda no obi a ye fufuo kra omo de omo be fra tuntum omo fra tuntum kire se omo awia ta so se omo bebo osantanyene ho bai ewuo mo nkwam o ese se wade no ho twa so kra de ho be twa so ebi ne bantuma hene kam mre bia be hu no fra tuntum ebi ne dade so aba hene sa ananta hene bia ye free anguma ampese chi kotoko aduampo frantwi kotoko kuma pemo a apem beba oyoko aboshe de se kronkron otumfo se tutu otoso mienu asante hene woti kadwaso otumfo wonkoso woti abanwa so asante mawura kotoko hene nyankwa onyankwa potwe aduampo ne ye de wasio otumfo se tutu ababio o se tu nyamekase o se tutu koboso oyoko aboshe aduampo frantwi asante hene nyamfrihia aduoni awa abanwa so Aboado for fruits kedwa se asante hine emfie aduonu nie wonam afisiesie so enhumasua apomden asetremu ntutu pa na nanma hine enkoso asante abamre ne amane ani abakose mu mpuntuo ani nkoso akonkayama asante makro ye ne nkabomu adi akotere akira ampa se otumfo se tutu a wotoso mienu asante hine onimato onimutu onti ana nanom de na gira akire mpon so